Moment such a yagine. Now, Rachel, this is the time for you to repent. Narinte, Narinte, Minia. Narinte, Narinte, Narito, Naisubebo. Narinte, Narinte, Sachirawadi, Narito, Naisubebo. Ademia, you, yeah. Telling. Ajebiako, Namasradi, and one I'm here to the quine. Samina Medina. I am a dreaming, that's all if ye may Macumen Masonda. One can take it to me, Nina. I am more dear Magina. That's me, Uncle Ponda. Chesse, Ericho, oh, nice swabo. Under that. Jesus is coming very soon. Nana Joe, you don't see 22:12. He said, "Shut my bentem." In the blow, be as in Mattie, so quite here. Say no money now, young Wajuma, a swakatia. Daddy money now, sorry, I wish I swakatia. What's seminar, dear Puenimuko? Hallelujah. Adom eni asumdwe a efi otiasefo nyankopon eni yen agenkwa Yesu Kristo nchen enka odofo bia sabre waye krado a oba behwe sa video yi odofo kame homa yemfo seda enimonyam eni ayeyie eni nkanfo ma ye nyankopon se nnenso eye nadom ne pe na enkwa ne ahode ewo ho tekyerema dabodwem moja edi afusane a eye Awurade adomara kwa ye nyina mpa hu ka se ayeyie ni aseda enka onyankopon din da amen. Enuanem ne adofo sede ye nyankopon ompese onipa kra bayirenti osoma ne doba Jesus Christ o mewu for this moja enyam patade enyi onipa mfiri bone mu no sede onyankopon asema yete asese yenko wiase fa ne nyina nkoka na se mpa no mfa nkire abode na de obagye de no besacha na dwuna firi bone mu no yammo na su nhye agya ene oba ene onkonkon Jesus din no mu no enenso onyankopon de ne honhom ene ne nwosra ne nadom e de ama Universal Church of Jesus osofo Abugei ene na sofo se nenso na sempa na ye huntasem onipa di akire onyam nkwaje no yemfamre amansa nyinara enti video ya ye ba behwe ya to din fashion today eya ye taka se akane no ana tetibre mu no na sabre no eye bagimi bre nenso odofo sabre nimpa ye kase eye bagimi bre odofo bagi atum se na eye din se oba onya oyire no ubehu na degem se bia obesi oba na nufuguo ana bia ne sere hoguo ana ebia na hwenie eguo ana oba satade a na degem nyina guo na edin se sabre no ubehu sa ne no adenti ne na ye kase ene ye 21st century ene ye modern world ene eye anibuebre ye computer age aden ne anka ye anibuebre mumu no ene ubesi oba na ne nufu hoguo ene ubesi oba na ne sire mu nyina gu ho ene ubesi oba na deja mu nyina egu adenti na sane omani nyina ene ekoso efrehi ene ba wiase eden so no nyankopon asem ekafa sane omano ho eno ho asem ene ne menu mienu ye ba behwe odofo abrabo biara ekoso wo wiase no ewo nyina so enan edi kan ade biara wo source be bia ade kudeni free a eba wiase ade biara wo purpose butayenti e masa ade no eba wiase de toso miensa ade biara wo power tumi a wo sa ade ne mu de toso nan ade biara wo spirit honhom a e control sa ne ma no into the for video yi de a must watch video wa e wo so gidi ni biara wo your bawo wo your bemo o Kristo ni bia e wo so tumi hwe sa video yi bi efise ne yesi e fashion abenti ene de Kristo for ma na se agidi for ma Bible so ni paketesi ankata ne hunsie no ene Kristo for ma ne agidi for ma dodo na nabom ho adagya enam kromu a omayi omo ho agu abonten edi ye advert edi ye campaign edi ye promotion etwe akra edi ma obonsam afei adentin so ne ene ubesi abrante na abrante abonasom na odi asomade ase ene abrante dresse a
na watwe ne trouser no abeto ne to se eye autofista saa ne ma nyina efrihi ena ba wiase adenti ne nne obema address te se oba na oba nso address te se oberema eya asofo bebre taka se Christosum de emfata de siom Christosum de noa ne wakomam eno Nyankopɔn adom osofo Abugei wo ha ye be me wa cheche yen se eya mpa se o Christo need to miss atade bi ope ana se na Bible nso ekafa sa entade no ho enti nyabre na nya daache na yentu yen samfre Onyankopɔn akoa Onyankopɔn nipa na omebɔ mpaye na fe onfa asempa no ento aso enti enfa asembo ensia Onyankopɔn nipa Onyankopɔn akoa Onyankopɔn bɔfo Apostle Abraham Abugei. Yabada urade asese sabre yada so tiase onidim odofo sabre wo hwa me ewo video isu urade Yesu Kristo de na dum bi ahye me mu na saa adum no da hye me no se manyi na di ankyere wo a na madi wabro Yesu kodo ensem o kan se oba ebeba na ya hintasem no me ba be yi se hintasem na di akyere wo no ahunu se de urade akafa bibia ho no ebe ya dwuma awie ya brem no si anhwe ye ni anhwe de Onyankopɔn pese ni penye ni antimi anya amana dan kwa amano menu mienu ye bedi yakra hofo enti sabre ansa na asempa no beba no hintasem na beba yi na di no si utrase ne yemfa ya ho hye obo ade ne nsa na fe ye hye dwuma de na se bre wakoma se na si utrase Jesus Christ of Nazareth wona wiase kutawo na una unim dia wakafa wiase sa o baba ebesise ho enene wodi adom wakoa enti ba beyi hintasem no wiase wie hu komhye no dia hinta aye secret no a wafam so se Japan na di no me kosoma so se yimi dipedua fasi nchan na ma hu konkroma mu adwuma na de befiri mu a ebeko bia no meja se de open no masam ne nkoye na obi ara obeta asem no otumi adan na free ne bone a oye nyina ho na opi wonu manyam a okra bia anya yiraba eni sabre yakoso yasraw no amo ahoden no hu konkro no utumi ni uja no adi asem yachi na ba bia asem beduru bia no enso aba na nsakra dom mpempem se de Peter twa akra mpem yansa se odin konkro no manyam dakro no wama awie pa yesa wo odin mu wadum nti amen. Ananso Onyankopɔn ya dom Kristo abie kwan ama osofo Abugei Universal Church of Jesus meni wasan edi ahyiamu biemu a aseda enka Kristo saa video ya oba behwen me kasa edi afa a Kristofo ahyehyede ho anasa otini ni a opese wonya nkwaje ahyehyede anasa atade a esese o Kristo ni hye efsene asofo bebre eprichi se Kristo sum de eno ane wakomam na Kristosum de emfa atarishem enunti me no be ko Bible num ne ahwede Onyankopɔn ka wo Bible num afa a Kristofo ahyehyede ho na ye nyina ya hwe se ewo ho kwan se o Kristoni ese atade biara na se ewo atade bi wo ho a ensese o Kristoni hye eno ho video enene me ne wo ba behwe se ye hwe Bible num a ebra Israelfo no every Egypt eko Canaan no Onyankopɔn kwa Moses ekase kire Israelfo no ekire o matade a esese Israelfo no hye ohini David ohini Solomon odifo Isaiah odifo Jeremiah odifo Ezekiel odifo Sefania eni edifo bebre ekasa fa ahyehyede a esese otini ni anaso Kristoni ehye ewo Old Testament no mu saranso na se ye ba New Testament no sumu a Paul ekasa fa Christopher ahyehyede ho Peter enso kasa fa Christopher ahyehyede ho saranso na Yesu Kristo no ankasa yedi na chi no nso ono ankasa nso kasa fa atade a esese Christopher hye ho ye bisa ye ho se adenti na se nipa ya mabobo omdi nyina wo kyoro nsem no mu no ekasa fa ahyehyede anasa ntade hye ho every say onipa biara watade abehye no ekasa fa wankasa ho ekyerete bia nso awom ekyere usuban esan kyere wo ne ye ekyere wadwen ene niema
ɛwɔ wakoma mu ɛma nipa nso hunu sɛ deɛ wankasa nso teɛ sɛ wohyia obi na sɛ wahyɛ atadeɛ tuntum a na ɛkyerɛ sɛ nipa no ebia na ne bibia wu anaasɛ onipa no ɔwɔ awerɛhuom afa nso sɛ wohyia obi na sɛ wahyɛ atadeɛ kɔkɔɔ a ɛkyerɛ sɛ nipa no n'ani abere afa wohyia obi nso na sɛ wahyɛ atadeɛ fitaa nso a ɛkyerɛ sɛ nipa no nso adi nkunim anaasɛ ɛkyerɛ sɛ nipa no nso n'ani agye saa nso na wohyia nipa bi na ɔhyɛ saa atadeɛ yɛ ohu yi nso a ɛma hu sɛ nipa nso yɛ sogyani saa nso na sɛ wohyia ɔbaa na ɔhyehyɛ sɛ ntadeɛ yɛ wɔ ne twa mu bi a ɛno nso ɛkasa kyerɛw ɛfa onipa no ne suban ho ne tebea ɛkyerɛw sɛdeɛ onipa no ɔteɛ ɛne esu ɛne honhom a ɛwɔ ne mu ɛfiri sɛ atadeɛ bi a onipa bɛhyɛ no ɛkasa fa wɔ abrabɔ ho ɛkyerɛ nipa ɛsan kyerɛ nipa ko a woyɛ ɛnɛ ɔkwan a ɔbonsam afa so a ɔtwe nipadɔm afiri onyankopɔn nkyɛn akɔ ɔbonsam n'ahenniam ɛnɛ ɔkwan kɛse a ɔbonsam nam so ɛtwe kristofoɔ nso afiri tirim akɔ bɔne mu no ɛyɛ akristofoɔ ɛnɛ yɛn ntaade a yɛhyɛ ɛno nti mepɛ sɛ wobie w'ani na wobie w'asom na wonya berɛ hwɛ video yi na menim sɛ video no nkwasi no menim sɛ onyankopɔn kronkron ahoɔden no bɛbɛ w'akoma mu na woanya adwensakra na watumi atwe ho afiri bonsam akwan so na wanya awurade nsɛm nhyira sɛ yɛkɔ baabulu no mu a ɛberɛ onyankopɔn bɔɔ soro na ɔbɔ asase na ɔbɔ apo na ɔbɔ emu abɔdeɛ nyinaa no Genesis chapter 2 verse 7 no yɛntie deɛ kyerɛ nsɛm no ɛka wɔ baabulu no mu Genesis 2 verses number 7 wɔse na awurade nyankopɔn de ɛfam dɔteɛ anwene wɔ nipa na wahu ɛnka home gu ne hwene mu na wɔ nipa ayɛ wɔ kra teasefoɔ amen ɛberɛ onyankopɔn de dɔteɛ anwene wɔ nipa na ɔhome yɛ nkwa home gu wɔ nipa hwene mu na wɔ nipa bɛyɛ ɔkra teasefoɔ no Bible sɛ onyankopɔn yi Adam ne mfe mpadeɛ baako ɛna ɔde yɛ ɔbaa ɛna ɔde ɔbaa no berɛ ɔbarima no na ɔka kyerɛ m sɛ monwo na mondɔ na monhyɛ asase so ma Bible ɛkasa kyerɛn ɛwɔ Genesis chapter 2 verse 25 ne sɛ wɔse na wɔn bɛɛ no adeda adagya wɔ nipa no ɛne ne yere na wɔn ani enwu amen Bible no akyerɛ mu sɛ ɛberɛ onyankopɔn bɔɔ nipa ɛyɛ Adam ne ne yere Hawa no na ɔmo dadagya a na ɔmo yɛ naked saa berɛ na Adam nhyɛ ataadeɛ na Hawa nso nhyɛ ataadeɛ nanso saa berɛ no na ɔmo ani nwu na ɔmo mfare wɔn ho ɛfiri sɛ saa berɛ no na Adam ne Hawa na ɔmo nim hwee na ɔmo nim papa na ɔmo nim bɔne na ɔmo nim nso sɛ ɔmo de dadagya ɛnum na ɔbronsam na yɛfrɛ no Satan ɔdadaafo no ɔpɛ sɛ onipa yɛ bɔne tí onyankopɔn na onyankopɔn bufu onipa nti ɔnam aboa a yɛfrɛ no ɔwɔ so kɔ edi nturom hɔ ɛkɔ dada ɔbaa no na papa no bɔne ho nimdeɛ dua a onyankopɔn hyɛ ɔmo sɛ ɔmo nni bie no ɔbronsam kɔ dada ɔbaa no ma ɔte bi di na ɔde bi nso ɛma Adam ɔka no ho nso dii berɛ a Adam ne Hawa di aduaba no wieɛ no yɛnhwɛ deɛ si yɛ wɔ Genesis chapter 3 verse 7 no mepato Genesis 3 verse 7 wɔse na wɔn bɛɛ no ɛne buebueyɛ na wɔhunu sɛ wɔde da adagya na wɔpempam brɔdoma hahan ɛyɛ nkatani mu faayɛ amen wɔn sɛ berɛ a Adam ne Hawa ɔmo nyɛ ni saa aduaba no na ɔmo nim papa na ɔmo nim bɔne na ɔmo ani mueɛ enti na ɔmo nim nso sɛ ɔmo dadagya nanso berɛ a ɔmo kɔdi aduaba no na ɔmo hunu papa hunu bɔne no ɔmo ani bue na hɔ no ɔmo hu sɛ ɔmo de dadagya esan sɛ ɔmo fare nso sɛ ɔmo bɛdadagya nti afei wɔn ankasa edi saade sɛ ɔmo bɛtete ahaban ɛde akata ɔmo adagya no so saa nso na tie na nso onipa biara ani hɔ a ne maame wo no na ɔhyɛ ataadeɛ onipa biara deɛ dagya naked ɛna bɛɛ wiase na esan sɛ obi yɛ abofra a onim papa no onim bɔne nti ɔnam adagya mpa a ɔmfare ne ho na ne ngu sɛ abofra no onim hwee enti obetumi agyina bɔnten kora dware a ɛmfa no ho nanso sɛ onipa no nyini duru stage bi a afei n'ani bue na n'adwa ba ne ho so na wahunu papa ne bɔne na afei na wahunu sɛ ɔdadagya enti abofra duru saa stage no a wode ataadeɛ ma na saa ataadeɛ no ayɛ fi a anaasɛ atete a na ɔfare sɛ ɔbɛhyɛ afei sɛ woka sɛ wonyina bɔnten nware a ɔfare sɛ saa berɛ no wobɛgyina bɔnten adware saa berɛ no wahunu papa wahunu bɔne n'ani abue enti ɔhunu sɛ ɛni ho kwan sɛ ɔdadagya ɛberɛ a Adam ne Hawa ɛkɔdi papa ne bɔne ho nimdeɛ adua no na ɔmo ani buaeɛ a ɔmo hu sɛ ɔmo dadagya no onyankopɔn kan ɛwɔ Genesis chapter 3 verse 22 ne sɛ wɔse na awurade nyankopɔn ɛka sɛ hwɛ wɔ nipa no ayɛ sɛ yɛ mu baako ɛhunu papa ɛne bɔne amen ampa ɛberɛ a wɔn kɔɔ Garden mu hɔ no Genesis chapter 3 verse 4 and 5 no ɔwɔ ne ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛnyɛ owuo na mobɛwuo na onyankopɔn nim sɛ da mobɛdi bia no mo ani bɛbue mobɛyɛ te sɛ onyankopɔn na mahunu papa ne bɔne mu ampa
Adam ne yere atie aduaban bi di ya no omani no bue no mo hunu papa ehunu bone na afa wo mo ankasa hu se efiri sa bra na se wo kata wo dagya no so na se atwa Bible mu nso a enipa Onyankopɔn yi ne ho kyerɛ wo nyina obi aka se ebra ohun Onyankopɔn no Onyankopɔn hyɛ atade Azaya eka se ohunu Onyankopɔn no Onyankopɔn hyɛ atade Daniel nso ka se ebra ohun Onyankopɔn no Onyankopɔn hyɛ atade Odifo Isaac nso kan se ono nso hu Onyankopɔn no hyɛ atade John nso kan se bra ohun Yesu no na Yesu Kristo nso hyɛ atade enu nti Onyankopɔn nyansam no esanso Onyankopɔn no hyɛ atade na fa onipa nso die dwaba Onyankopɔn hyɛ no se onni bi no enu nti na ne abua no hunu papa hunu bɔne ayɛ te sɛ Onyankopɔn nti na sɛ Onyankopɔn nso pam atade ɛde hyɛ onipa enti se kan Genesis chapter 3 verse 21 no yɛntie de twɔnsam ne ka wɔhyɛ Awurade Nyankopɔn ayɛ ɛwoma ntade ma wonipa no ɛne ne yere na wɔde hyɛ wɔn amen enu nti Bible se Onyankopɔn kum odwan ɛna ɔde odwan ne ngoma no ɛpam atade ɛde hyɛ Adam ne Hawa na Bible di adanse se atade hyɛ Onyankopɔn na ɔpam atade ɛde hyɛ Adam ɛne ne yere Hawa enu nso nti na onipa bi edu bra na ne abue a ohunu papa ehunu bɔne onipa bi edu bra ɔfare ne ho a sabra no na yɛfrɛ no adolescent age sabra no na so yɛ barima ubahun sɛ de munum no ahyase yɛ kɛse afa ubahun sɛ de kokon so ahyase ɛtrɛ afa na ni baabia nso afrase efufu nwi ɛkyerɛ sɛ sabra no wadu ne mranteam so nipa no so yɛ ɔba nso a ubahun sɛ de nufu nso ahyase abobɔ na ne srɛ ɛne ne to ahyase nso yɛ kɛse afa no ahyase ehu ni mogya anim bosome bia afa nso na tenka ane akɔnɔ ahyase abɔ nipa no sabra no na yɛmpa ne fo kase abofra no wabɛyɛ akatasia na katasia no na ase kyerɛ ne sɛ efiri sabra no kɔ no kata wadagya no so sie efiri sɛ botaye a ɛma Onyankopɔn pam atade ɛma onipa Adam ane ne yere Hawa no ɛne sɛ ɔmo mfa saa atade no ɛnkata ɔmadagya so nanso ne yɛhwɛ deɛ ne yɛhunu ɛdagya Onyankopɔn se onipa nkata dagya no so no ɛna deɛ ɛno na mmeranteɛ ne mmabaawa ebiebie ɛdagya yi so de kyerɛn enufo Onyankopɔn boy sɛ ɔbaa nhyɛ atade mfa nkata so no ɛno na esan sɛ nɛ ɔbronsam afrɛ nipa ni nti ɛma bebree ayom no fagu abɔnte de to mmeranteɛ sintidua ade atwe kra ɛma bronsam ɛna deɛ ɔbɛbɛsi adrɛse a no ahyɛ de gyana furumu ɛne na yɛase nyinaa na gu hɔ akatasi a onkata no hunsie no ɛna deɛ ɛma dodo na no anam krom a ɔmahwene ɛne ɔmo pint ɛne ɔmo sisi akyi nyinaa na gu abɔnten Christopher ma yɛfrɛ mo agidifo ɛna nɛ ɔbronsama fam no mumu a ɔmo nam krom a ɔmo sra ho nyinaa gu abɔnten asefem na aniwu nso na esan sɛ nɛ asɔfo dodo no agya no kora ne ka ɛde na ada ɛne ahombɔne nkyerɛkyerɛ ɛna nɛ yɛpiri kyerɛ sɛ asɔre manti Christopher bebrɛ firi Kristo kwan no so akɔdi ɔbronsam akyi na mempa bɔ ne sɛ Onyankopɔn no a wɔde ne honhom ne n'ahoɔde ama me ɔsɔfo Abugei sɛ menyi saa hintasɛm yɛadi ɛmfa nkyerɛ wiase no menim sɛ ɔnam saa asɛmpa yi so na ne honhom kronkron tumi no ɛbɛbɔ agura onipa biara a saa bere wɔhwɛ saa video yi mu ɔbɛnya nimdeɛ asan nya Nyankopɔn ho soro anya Nyankopɔn ho nso nyansa na watumi atwe ne ho afiri saa ɔbronsam akwan so anuanom a mutiam saa bere yi mepɛ sɛ Kristo ni bia hunu sɛ ɛbrɛ a Onyankopɔn de odwanwoma ɛpam atade hyɛ Adam na ne yere no ɛwɔ edi ntrom hɔ no esan sɛ ɛso sɛ de Onyankopɔn bɔ Adam na ɛso sɛ de Onyankopɔn bɔ Hawa nti ɛso atade a Onyankopɔn pam hyɛ Adam na ɔyɛ barima no ɛna ɛso atade nso a Onyankopɔn pam hyɛ Hawa na ɔyɛ ɔbaa no enti ɛso bɛma hyehyɛdeɛ ɛna ɛso ɔbaa nso ahyehyɛdeɛ because ɛhwɛ Bible no mu a Deuteronomy chapter 22 verse 5 no yɛntie Deuteronomy 22:5 wase wɔbaa ɛnhyɛ barima adeɛ na ɔbarima nso mfra ɔbaa ntoma ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ amen sɛ Bible ka sɛ ɔbaa nhyɛ barima adeɛ a ɛkyerɛ mu pɛfɛ sɛ nsonsoeɛ da atade a ɔbarima hyɛ ɛne atade a ɛwɔ sɛ ɔbaa hyɛ ntam enti ɛso barima atadeɛ ɛna so ɔbaa nso atadeɛ anaasɛ n'ahyehyɛdeɛ mepɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra wɔ ha yɛn nyinaa nim sɛ trousers ayɛ ɔbarima atadeɛ nika ayɛ ɔbarima atadeɛ boxer shorts ɛyɛ ɔbarima atadeɛ obiara nso nim sɛ brazier ɛyɛ ɔbaa afadeɛ anaasɛ ɔbaa ahyehyɛdeɛ skirt ɛyɛ ɔbaa ahyehyɛdeɛ blouse nso ɛyɛ ɔbaa atadeɛ na n'ahyehyɛdeɛ
slit kaba obianim sa santa de eye mafade anu ti so ko hye barima bi na so hye skirt ene blouse na so oboduku a obekese sa barima no abodam ana se sabi na dwiri nya dwuma ene na mi bisa se so ba nso sedika ana so ba nso se trousers a no no so aye den me samba bisa se e ban sen ne ewiase nyinara ajatum se obatimi so be matade obatimi se trouser obatimi se nika adenti na Christopher say ye oba nika ene oba trousers efiso oba de no ne flap no wo nifa ene no so for Abugei minsumi bisa se oba nika ho no oba trousers wo ho a efise eno no wo mo se ne flap no e wo nifa de a ene munche mo be ma brazia na munche mo be ma skirt na no so munche be ba bia ne flap ana ne bottom so no so esie me pesa me kire Christopher ni wiasefo nyina se ayobronsam adwen ayobronsam na da kwan a awieye brei wonam so e promoto dwamamo ayobronsam kwan kase a wonam so atwa Christopher makosa yem na enhranka onyankopon se ena waye wadom se hwe se video yi na tene nkwaja sami na wonso watime anya adwen sakra na wani atime ada ho na wahu obronsam kwan a odi wiase nam so na wankodi bronsam achi ani wiase no machi na nkwaje amaw afa me pese baby ayadui obi a wotwa video isabra bia no bia wani pa na hwe de me ba be ya kire wo yie na wati be huru nyankopon asem yie so nyankopon bo be ma different na so bo ba different so dia ene na Christopher ye baby se ho se eye den oba eye ne ho so barima no barima so ye ne ho se oba enam dia be nso ena oba kwese be matade na ne oba ma so hye ne ho se oba every ene be wiase enu ni secret ya ene onyankopon se ene osofo Abugei minyi nadi enkire wiase amanyina every sade be wo wiase ene abrabo biara ekoso wiase bia no e wo source no ye baby a ade no free buy ade biara e o purpose botaya entiama sa ade no e be wiase ade bia nso spirit anasa sunsum a etaisa ene manachi edime pesa you asum na utie sa asem ye pa say you can get Genesis chapter 13 verse 13 na Genesis chapter 13 verses number 13 was enso na Sodom for ay abonefo ne ne bonyefo kese e wurade anim amen. Bible na bo enkromyo no bidin wa ha Sodom ani Gomora na Bible no say na Sodom for ani Gomora for eye abonefo ani ne bonyefo kese e wo Nyankopon anim. Na yehwe Genesis chapter 19 verse 1 no ekro no a Bible me yati ase se bonikase a na ekoso Sodom ani Gomora no eye homosexual na se yekase homosexual asechira ne se obarima ani ne nyonko barima eye ade a Onyankopon hyehyɛ se anka obarima no oba na enye ana se oba ne nyonko ba eye ade a Onyankopon hyehyɛ se anka oba ne obarima na enye eno ne yefra no se homosexual enti so barima ware ne nyonko barima yefra no gay ana so oba so ware ne nyonko ba yefra no lesbians and say gay aye obema ne obema awade any lesbians aye oba awade sabra boboni mienu yi ekabo mu a ana yefra no homosexual sabra boboni sa chiwade yi sa numi ani sa musuo yi ni nyina hyase o Sodom ani Gomora enu ntina Bible no ka se na Sodom ani Gomora fo eye abonefo ani ne boneyefo akese e wo Nyankopon anim empodo abraso a ensuo ese wiase no sabra na homosexual eni ho hyase o Sodom ani Gomora na denti Onyankopon frɛ no bone kese ne se wɔn sesa Onyankopon abode ene Onyankopon ahyɛde efa de enya ne kwan so ade biara Onyankopon kase onipa nya no Sodom ani Gomora de esanse no bonsam na afom ndomum nti ade biara ye biara ye de etia Onyankopon asem na to Onyankopon mra wahu se ade bi obronsam ye biara no woye no opposite to the Onyankopon aka Onyankopon ye han obronsam oye sum Onyankopon ye tenini obronsam ye bonefo Onyankopon ye kronkron obronsam ye fi Onyankopon ye nokwafo obronsam oye trofo Onyankopon gidi pankwa obronsam se nipa sara no Onyankopon hyehyɛ se obarima enware oba nanso Sodom ni Gomora de oba eware ne nyonko ba na obarima nso ware ne nyonko barima kyerɛ se de Onyankopon kae no omo ye no opposite
ebra onyankopon bo nipa no hyehyɛ aware no Genesis chapter 2 verse 24 no onyankopon hyehyɛ sɛ obarima enware oba enti abra Sodom fanso ya omadwen sɛ de oba ba ware oba no obarima aware obarima no ɛhɔ ɛna hyehyɛ sɛ so oba ne nyonko ba aware a esanse awade ayi oku no oyire nti ewasa ma ne mienu no dote sika kwa ne nyonko ho ade no ono ye okunu no ye nasade te so barima ewasa odase te so barima na akyere se ono na oye okunu ewa aware no sara nso no hyehyɛ sɛ so barima aware nyonko barima ewasa oba ko nso ye oyire akyere se do ye oyire no ono na oye oba ewa awade no enti ono nso ye so oye ne ho te so oba enti eseso obonasum no de asomade ehye nasonum na akyere se wono na wagyina ho se oba ewa wade num enti so twese video ya ema mienu omware a wani tuai de wadress te so barima wahye coat asase trouser no wono na wate sika ode kɔ ware ne nyonko ba no that means ono yo obarima ewa wade num enu nti na wadress te so barima no Sara nso na se ohwe wensu a mmarima mienu a omo nso ware ya de ohya asomade no wono na oyo oba wa ware num a ne nyonko barima atisika ebe ware no so ohwe video wensu ya won se mama mienu omo nso ware de oyo oba wa ware num no anu agu vela wa dress it se oba no echese o mienu no ono na ne nyonko barima atisika ebe ya ne ho ade entono na oyo oba enti so oba hye nika oba hye trouser oba hye leggings oba edress so barima no ehyaase ewo Sodom ene Gomora afanso so barima nso bonasum ade asum kawa ahye no ehyaase ewo Sodom ene Gomora enti so oba hye barima de a eye echiwade eye bonikase eye nume eye musuo eye homosexual practices a start ewo Sodom and Gomora sa abrantan so bonasum ade asumde sha eno nso eyabusude eyachiwade eyanome eyamusuo eye homosexual practices a start wo Sodom and Gomorrah enti se na aya fashion amawiase nyina gyatum se obanhye be matade obanhye nika obanhye trouser obanhye leggings no be man so monasum emfa sumade enhye nasum a enye latest enye modern enye ade afa na be wiase eye homosexual practices eye ade a ehye o Sodom and Gomorrah maka kira wo se ade bia won source enti ehye o Sodom and Gomorrah ade bia o purpose dientia ema Sodom and Gomorrah omo ye se obanhye be ma atade no be man so monasum emfa sum kawa enhye no ene se omo de promote homosexual awade enu na ema onyankopon so bufu ya oto egya no sofe bukro no so ahyi kro no ne ye kasa ade boni panyina akokọ etu nipa fo se obi antwe no ho emfri se Sodom and Gomorrah practicals no ho enti o Kristo ni se ogitum se homosexual anya dia ane se obanso se be matade a enu so anya obema nso bana sum dia sum ka hye na sum a enu so anya afesa me toaso a yenhwa de onyankopon ani Abraham ya pam se nam Abraham so be hyira wiase nyina na esanse onyankopon nya nipa no adi atro no hye ba odiso ni nti no ebra onyankopon fra Abraham no Abraham ewu Isaac ewu Jacob ena obofo be hyira no esesa ne din eye no Israel na esanse onyankopon do Abraham nti odo Abraham asefo a eye Israel fo no esanse no nyankopon empeso mbe achiwade a Sodom and Gomorrah eye ni bienti no ebram free Egypt a omukọ Canaan no onyankopon ka kire Moses awo Leviticus chapter 20 verse 13 no say Israel ni barima ana Israel ni babiara obe practice homosexual ni bibia no nyankopon be kuno na ni moja gu ono nkasa tifi chasa ompese Israel fo no be Sodom fo ni Gomorrah fo bra ni bi na afa atade sha no nso Deuteronomy 22 verse 5 no onyankopon ka kire Moses se omo Israel no kokose ma oba enhye be ma atade no be ma nso enhye ne ho te se oba efiri so omo ye se ne ma ne ye onyankopon achiwade to onyankopon bo Israel no kokko se mo bia enye sa achiwade ni bi enti emu da ho pefe achinye bia ni ho se o Kristo ni ba enhye nika o Kristo ni ba enhye trousers o Kristo ni ba manso ni ho kwan se obabone na som ade asom ade ahye na som eye chiwade wo nyankopon anim nanso ende wiase nyina agyatom se eye fashion a aba wiase enti obia eye bi
na Christopher mumia misi ahu say ye sum Christo anase ye di fashion achi ye do Nyankopon anase ye di ewiase no machi Bible say mu no wiase ana no me wo wiase efise so bi do ewiase a na agya ne do no eninimu ewiase so ne nakono no etwam esanse Onyankopon pese ne makra bayira nti ana Onyankopon ebo Christopher kokose bia ntwe no mfi se achiwade yi ho efise se do bonsam nam na adaso akodada oba no ama omo ye bonti Onyankopon no no san nam na adaso ema Sodom ani Gomorrah fo eye bonti Onyankopon no Onyankopon hye wo ase no sara nso na wie ebrenzo onam se na ada kwen so enam ne nkrofo bia from fashion designers so ade sa nyoman ensan abewiase biom the purpose and an botai ne say or the promote homosexual or the promote dwamamo onam so ye Ibrahim and the twiakra do ma kwasayem said the tetenoye no sara nso na enanso oguso oye ente Christopher mum ye ninte nyewu se sanyama ni nyina emfiri Nyankopon efiri obronsam wo de hwe sa atade yi ya friend see through no kire say a very transparent say emu ye na emu ye prayer kire say hwemu a hu oba ni na da gya nyina ana kwada eto nyum say wo shatade nso won shatade no mesi ye brunsam tumi a awie Ibrahim onam so atwe Christopher afri Nyankopon asam ho enu nti no Nyankopon bo ne makokọ awo Deuteronomy chapter 7 verse 26 we kron Deuteronomy chapter 7 verses number 26 wose na emfa echiwade enko fie na wanye busodi se no manenya wotan nachi frisa ye busodi amen Onyankopon se emfa sa echiwade bi enko fie ekire se o Kristo ni ba enti sika enkoto sa de we bi mfa enko fie na emma sa echiwade we bi kura enko fie unso menya wotan nachi efrise aya busodi na Christopher mi so mo se aya de pa ana se firi Nyankopon so a anka Onyankopon beka se memfa nkofie uhu amanya otan na chi ana dabi emfiri Onyankopon efra bronsam onam so ade twi nipa kwasayem ente Christopher momamani ente me se ade bia wo source baby a ade ni firi ba wiase ade bia so purpose a ma ni ba wiase ade bia so power and spirit a edi akire wo de me example kakra kire Hebrews chapter 11 verse 3 no Bible no kire say ade bia oni badi nani hu wo wiase no efiri nioma enadim ena ebe wiase enti bra Onyankopon bobo wiase no na asase na ni ho Genesis chapter 1 to 5 no Onyankopon fra asase efiri nsuom according to 2 Peter chapter 3 verse 5 okro no asase efiri nsuom na bai Isaiah chapter 45 verse 18 no eno nso kire say wo se na se urade obosoro na wonyiro asase na woyo enuma ni nyina hye niye wasi wanu Onyankopon wonu ena odisi ho wamani hunu na wanyino no se wontena so wose me ne urade na obia eni ho biom amen purpose wa ebe Onyankopon de bo asase ene se obo se nipa ena emeta so na se yehwe nnua ene moadoma hodo yehwe pubum pata hodo ade biara Onyankopon bo asase so bia no Bible say Onyankopon ka se emra ene bai yebise hu se efri hi na bai now baby ansa no Onyankopon efra mana abasase so sara na ntade nwasem a so fo bugemi kan so sana no so tie ma kire wo na hyase se efri Sodom and Gomorrah ehon me na free bai ma kire se purpose a emom de yes ade ne se om de promote adwamamo om de promote homosexual hu mu a so mom yes ade no ayobronsam na se do Onyankopon fra asase efri apumu be wiase nti no ade bi obronsam so ade be wiase badada nkrofo no ono nso de free epoase ade be wiase ye nkrofo bi wo ha ye from fashion designers omne design entade ani me be wiase nyina omne design ono omde be wiase na esanso omududo no aye agent emobronsam no omu promote obronsam nyumanti entade omu design be wiase this time na ye entade bia eninsa atade a wo sha unufu hugu ho atade a wo sha osra hugu ho atade a se wo yoba na se wo sha ebem wada jam agu ho ama obarima bi obehia no obetwa nani ahwaw entade a ebem wa look sexy entade a ebem wa ye attractive a ebem mema pew omu design entade ya no mo ye ho fashion show na omu asan ye na advert e wo TV so any newspapers ansa na omu de abegu market
na ye hintasem a enami na dia kire Kristofo ani wiase nyina onipa bia na behwe video yi bi se ene entade bebra bedwa so a ebi wo boutique ebi wo stores ebi wo market mo kasa ye latest fashion designer wear sentade no bebre wo ha obonsam de adwamama honhom ani akono bone honhom awura sentade mu a so ye gidi ni ba ma ana ye gidi ni ba ukoto satade bi shepe na adwamama honhom ani akono bone honhom abetran ni padua no na afei wa hyase bodwaman oye oba warefo na koto satade no bi sha na wa hyase bodwaman wo ukranchi sara nso ye ba ma warefo na koto satade no bi shepe wa hyase bodwaman wo yirechi every sebebreri entade a efri apoase a obonsam honhom ene ni tumi ewomu entade a obonsam koma ene hyesa entade no edi promote adwamamo edi promote homosexual edi dada nipa hwinkrofo mabonsam edi soberi mabonasum na odi asum de sha ya hyenso de odi ahyen ho nso edi ye homosexual ho advert campaign mabonsam anaso bashanika anawasha trouser show your stomach show your breast mini skirt leggings a push kalenke one hand bare back matric Jesus so basha center de wenu a advert campaign anu hoye de mabronsam wo de watie se yato atade bi din matric Jesus na bai watimi akoto atade a yato ni din sa matric Jesus na ehye no de nam krom de akoso na trick Jesus Yesu onam kwaso ba oba beto wo fam a no batimi akoto atade a yato ni din say accident na ehye no de nam krom na sa atade we kura hyew na sa ukofro car sa wankasa accident na utwetwa ma wa ho muso pa na utwetwa ma ho no nene obasa atade a na hwene ane ne pant ne sisi achi nyina na gu abonten uka chense sister yo ho yie na wa hwene ne o pant egu abonten a o se I am aware yes onu ankasa no wo ya aware dada onu ankasa seda anu ahya sa atade no ama ne pant ane na hwene nyina tete ho no obonsam no wabo ne pa enti ode ye adwuma ho advert ane campaign ade ahwakra ma obonsam edo shoba no asatade na nufu hu gu abonten na uka chense sister unufu hu gu abonten enti kata ho a o se fashion ubisan say Indian style o se your friend no say ma hyedwa ampa odnufu no nso hyedwa obonsam abone pa wa hyeda no asum safide no o de problem bia pra no ena obatim hyenika na kyekere no na onam na no tufu nyina gu abonten say de wo hwe na so hye na ka kyere no sabi nua ba twatade ne katawachi na hu gu ha o se fashion ubisa se your friend say o se your friend no mabie boot obi enso nim se saka bi ebie boot dia na niam na obesesa kogum enti so banso nam na so obie boot dia na kire se ode ye adwumamo promotion ade apamarima enti kofi buachi nyane cap epan yasomadu nyane ka epan kofi frimpo nyane cap epan kwame mensa so nyane ka epan enti oba oti se no spare pass nyina hojo wa cross thread boot bi amfa ne ho marima bebre oba what is saying Bible can wasam Hosea chapter 5 verse 4 no Hosea chapter 5 verses number 4 was it one na yoy emma won sane ma won yakopon nchen na edwamemo honhom ewo mu na woni me wurade amen eyampanso senye dwumamo honhom na tinimu ana oye dwumamo ho promotion anka oba betimi address ayi no to ho agu abonte ana anka oba betimi address ayi nufu agu abonte ana anko ba betimi address agya no honam agu abonten se emema nhwa na ayadwuma promotion na oye ende hwe obatimi to material timi koma telani ana sim stress no apam ne tenten besi ne nase no wi a san ka kire se o pam a ya pai ho ebesi me to ase ento nam a na ne sra ho nyina agu abonten ubisa ne se wenso star ben a o se your friend se mabia border obi anso nim se Ghana ni Togo border nso sie bia enipa ne cars ena twufam enti so ba pamatade no so bia border wa bia ne border ade ye adwamamo promotion na chese ememe metwumfam enti aba ne sa gisa wanka no duachi mese oba bi ka chem so sofo me de so ba ma bi se me pe na se mampene a na yam se de mabode timode no enti me de sofo oba ma biara o se me pe no me pene ma no wa Jimmy and Obronsma many be Jimmy. Just on dear onam and odeche. And not dear Sonam Chroma, a man, the one shenikano, no sha trousers, the one sha trousers, no sha luggage, the one sha luggage, no sha skinny, the one sha skinny, no, then no for Guabontain, the new for Hunsum Wabontain, no swatch at Adia, at Adena Chicano. I'm on a panty, I draw when they said, oh, video is said your better be obedient, be a better than your hand.
And then because of fashion, obi a person or shatadia, obi shebida. No, no more dia one waka say. Sasta way, minam de buy, and I say design way no. Minam di can shebu okroma and I say, Bronu iso. Shasa obebesia dia shana adwum say, o person or chef pant in quad kofa krom. Na wonam we meri ma hwe no. Eti hwe de o hwe.